na awade bia ya awade wo ware baako a wawade mienu a wawade die ne wo haw enti Adam wo yeyi fo ho ade Abusanfo yema makwa aba Nyansapo TV so ene so ye di ahyiamu ebio na ye di ahyiamu so enkomo ngi ba bedi enkomo ayebedi ho benyaw eho ahiame na aboa ye nyina Nyansapo TV so eni wo taihwe yen de a yema wakwa aba so nkokora ne so wo bi foforo de ma ba wo di afi na wo ba de a wadaro ma wo so yema wakwa aba na emom subscribe to your channel se ne be ya bibia no e bi foforo bibia tum bia wo obedi kan ahwe e de amaye ene so eni oba panyin na ahia tene danu yetena ase no oboa yen emiete amamre ne amane ase ne kwan a ye fa so a be ya santeman ayefe ne so ye di ehyiemu no e ya sempofo kra na yebedi ho nkomo ne na wa hayi obeboa yen pa ama yate ye ho ase yi nti ye man na kwa aba ne mfa de wo ho ne no emfa ma na ene so ba maba bi o ye di ehia gidi se na no madaro ma ho din je di ampom kura etrente ye nya ye nchenso a be so de bi a chemfoforo etrente ya enya echeso ye nchenso anyeche enyeche bia na heche nyopia na peche na de ye nchenso ye busua wo ho wo a wo tire bi si fie ho a esum bi wo si echeche dito umi yan chiche ni yentua eno no ne yese etirente ya wo de wo wuwe nka ho ye ne yete ase ye ne de ene ye nya eche so be cha so nana ene bedi nkomo afa asanta na kamam se ne ya wade esiti dedi kan e kasa wade a ene de da wase pa se ne wodi asemu yaba awade Nyankopon na hihia awade yo Nyankopon ta na hihia awade ni nipa Nyankopon eno obo Adam na obo yifu kan na bibi ye kwehia awade die bi ase na mibisa ase enti Adam wo ye yifu ho ade wajene kire wo sei yan tiso oye no ho ade yan kan Bible me bi ase oye no ho ade dade Adam ye yifu ho ade oye no ho ade kwan benzo yo Adam Nyankopon obo no otete fom na tie no ode nyunu Adam Nyankopon kuro ye bo yifu no wo twen Adam finfalwa no ode bo Adam if aye no ho ade ese bibi akoshem sa na tie enti Adam ti na ni na wo hu yifu wo se wo ni me honam mu nam oni mi dompe mu dompe ye be fra wo ba ti se be memu ni yifu enti kokobo a ne Nyankopon de abo Adam ebra na yifu ma aye kora no enam ne ho nu nti no wo je Nyankopon de eto ho kodi ni yirechi e ba sa no wa ma so de na ankoto wo ba no nko anso kan ho bi na woni ni mi yenu nyina Nyankopon abufuo no wo de ma wo na trasem no aso me yete ase se be ma uhu wo ba na wo pe no ana woni gire konko a ko bisa na se free na wo fo ntem ko bisa wo na wo fo nsem se kwada no ho a na wasram ye na ma eda ya mamre bu free Nyankopon bre so bofo dada no nyina bre so besi nei be ma ye wo yere ho ade wo ba abusuafo tenase na be ma abusuafo tenase ne ya kan abu ne ya je awade no kan abu fefe yesa wade bie ni ho no a ba ko abusuanko age enko age fanu nyina e wo ho abusua wo ho we maame ne papa atana ate ase we maame ne abusuafo we abusuafo ate ase we so abusuafo ate ase ne ya hia ne ya kan abu ye wade bi a
da wo man yi mu a enka bo mu ade efiri ya hase kopem ya wieye eno ene edi gina ho si gina ye mayen a ye frɛ ne petia wini petia petia kind of ring anakawa petia kind of petia opa etia wo mere kora ye se ya no o so ebishem eno no ye wo akwara afoforo a ye tu ni dina ye man petia wo ade a awade ye ma petia wo wu a ye sie wo kora no eno so ye ma petia saadi eni kuta nipa ya hase ni ye wiye abusua mi enuanim na ade yi hia ade ne betimi abasa abufu aba ne baako ama niam ni nyina nka ho no afa nsankwa no akoto ama baako se meja na so oji ye no no amfa ankire abusua ni nyina me yanu sa so mesi di nsabu na mo mfre no na musa no ana sanan awade ni guo ne beba no me yehu sen ye ya awade no sen ye je awade no awode me bobo bibi so aba me pache awade na me kasa ade ehia wo mu pa eni petia no na snap ne de hu hia na ensane de akoya anonom de a yahia no obi enum bi ne adi adanse o minum bi yes na me wo ho o abusua ni hia snap ne de nan na baaye oba ne maame fie enu o papa fie mi o me kura yetu bi so minum bi enu nti ensa ho hia dina ye wo akoda ne ye tu ni dina ne ye de nsan egu ni ketere maso so hu ni de ye da ka say de enwena ka say yes enu ni nokore ade na wonko awota mo nsa se mi wo bi da ho sesi na anu a we ba mi so oba no me sama no o wansa ni bi da ho obi di bi abre me sa da ho obi awade de no me ba ba ma me koye ne ho ade ma na yire ne ho ade ma na busuafo mo ha na obai ikuta snap akoto nfie mi ni no mo ma ko ho ebi de am so de nsa ebre na gai enyo na me de bre wo ensan ma fa mere wo me de bre wo busuafo wo ma me no papa no se wa mo nti won ko ntimi fa nsa mfiri ho mere me se wo de nsa ebre mi timi nyi aye no aworo ne ka wa atoso na wayi pala afiri na eyi ni otitu aguru na asa na mso wokwa oba no e de insana to ho ayi ni mpatia no atoso e de pa da wugu so yesi waja wade oba nko ntimi ngire mu nyawa na be ma so nko ntimi ngire mu nyawa ya de wo na me de bre wo obusuafo we se o sa busu di na chi sa afede me kura me ni obi na ba ya kura me twa no ene na maame me ye credit aba o sorry ye pa wo ma bi e cha credit no beto no aba enti nanu a wonum ba ye ya na me hu se bibi ka wo ba no a me ba no wa aso di na busuafo hu se ye ja wo de nsa koma a wo maame a hwan ne ka ti nanu me ka kire me ba no se me sama adwoa eso wa de aseme ba wasi fie won kan ne na ne tim wono teso wa fa fie no ne ma afa ye fie ne hia me ne mu amamere ne wose me kire no enti na nanu aye wo ye firi mire tentene abesi saabiri ya ye wo mu afa de ekoba ne se obi kura ware be ma obi kura be ma no be bia bonte be kura ro akoto nsa akene so se je wonsa enye mra no enne Lumba'S na ame yehu koto roya bia kan sese wa na ye yire meboa na yire no wa betare ho no so wo bibi na enu wo ma bi ahweso je iruhu di bia na me na so wo wie na kwaka abusuafo mu dia wo a wanye wo ho ade wo ni gina bia wo nka ho
ko akon sa adamfo bi ayi ne nkwayi wadwene sɛ wo kɔtena hɔ sɛ wo so wo kɔgye atim so sɛ wo yɛ yere eja amamere no enye ya amamere ba ko sei ena no eno ne te eno woni ne te a me nso ma me de wa bodam ne namba bi kura ne na abekɔ akɔhwɛ ne kun wi a waka sɛ wo kunu no amamere ne nkyere saa na asante ya ye bibia kɔfa aborɔfo asɛm abɛka ho kane ye nananom hia ye nsa ne ye petia ka court bi anim court se bi anim wo so manso ne ye betwen wan ne ye kɔsama no na momo be wade no wadi kan de asɛm na ye court sɛm bonsam wonye no watena so okɔhwɛ court a wade a ye gu no nya wade ketwa na kane a ne nananom gye nsa fie no dodo se bi wo hɔ kora ne am oba ene na ɛyɛ ne saa ye se awade egu nkuru ade egu nkuru na se kyese so bia nka nanum asɛm de enti a se wujaye ansre busunyeti mu yɛ se wo ntentena ne yɛ nhwade ebi a mo ntam te a abufuo no ana ɛwɔ hɔ no na efi etimi yɛ saa so bi ewo mu aka ne no mpanimfoɔ saa afi ne asene hia so esi ne asene hia wade no ne asene hia wo ba hwɛ ne aka abu mu mu wade na ayɛ ka sɛ na abufuo ne ba ye bonsam no watena abere saa afi afi ne nsa agene wo firi hɔ kɔ enti no awade die empanyin se ne kwan ware ti ne frɛ na awade ya titi we wa ha obia nko ne si tete no bia so ne na adwene nko obia ne na adwene enti mu behia kakra no we yisua ya na mpanifo kase ne pa mienu wade cha ne wo mu adwene akɔyɛ ba ko mo cha afrodi wo yehunu die wo yimpe wo yehunu die wo yimpe ne wo yinye wo so nye ne ye mienu nyina aka bom ye de ye pe e ma asomdue ba ne ntokwa si ye kikikiki oba akɔfa nsa diwo nsa amade onye he isa gu nkuru dise ebusua na hia ne ebusa de kodi aba ya kama bom na mse mu titi afi wi yakana se wi yake bi kura na ye ntete ya case oh ne wori akura asem be wori enya asem bia wori asem wori mu ja ama na nka mu nya fa nkyem panifo ne ntu ye na nsi so ne tu ye na nsi so na asem bia ba na mo nhwemo ma na mo nhwemo ma awade egusa no mama no emeyi aye be Lumba we hie ni bi no tete mantwe a ko be ni bebre sa chenche obekwa akọ wade no na obe yekuna dabi ken kokuna bibi na wo ho die ye dienti ena am wo men enti ne ma no mo ntum bo na munya ye dufu pe wo wadai na da be so na de Lumba uni na Lumba wakunya Lumba ogogoro no na we jeden ejapade ntira enye wodo enne awade no enye wodo wo ba wo kuna ha na nani abere a wode nsa ba akɔte atena no wodo niku okɔfa ampa okɔware ebi wodo niku wo ye bibi ebi hunu na be ma no waba na wo a wo de oba ya ase ono etere nkyɛn eno yade a eni osiri ne ma fro se be no aduane memiku ma ne ntra ho no ono aduane adi a wakae se de bi no be pa akɔfa ne je ho fa ne yeraba ya na mo hye ho mo se wo bia wade ya na mo akɔhye ho mo se wo bia wade na be ma na kɔ aduaba na wo wura ne shirt no wasensin ba yere si ja so na mo kɔ awi ya me yinka ba yinka akwasi ano okofana ba ni won kuro ni nkore ayi kura yentama tete ni didi nka me meyi te me nkyɛn so wahu na adwini bi aba no ahwehwɛ ne gidi akira pa ne ya kabo ye di odi bi ka betan se wanu aduane ma ne si na taade wo na esi na taade ma ha
enti saade ne de enye ya mamere so ye santini na akota obi kunu ho na wowu na ase wo begya no wo na atana se ma yebu nkuru bi awade no ana me na mbehwe no me na bitiri mu o mere na mde mbehwe no ne kwa no na me a me ba ya me wo kasa ma beta ho me ba e be ma ne ye me so me ho ade a me so me ntimi nkasa me ye yira na se be ma no utie se enye ohini bia na me ba be ma aware ba ye na yire ho ade me anam tana ho kwaye Okofo ba afoforo de na na Nyansa mra makwa aseme mra makwa me papa no oti ahinfi odi ka ware me ma me ye ne ho ade be emma wo ware ye kire ni nyina no na obo ano ho ba mu bi ehun se odi nsa kakere bi ehun bi si enye se wonu ne busua be ka ho akoye no ho ade ade na ba emma ya kare nyina ni uti ko nsa hu na bi ono ne busua hu ni ye kire nko eno oba proseso okonyo wisa ne yeso wo yira won so ne busua panyin pa won tana ho so wo na ewu otimi di bibi daadi mi ehun se na yire ni oba so nsi esa ware mu no kra busua panyin di mutintima pa na nya busua panyin ni ware ne panyin no tifi ti we ye busua panyin na ehia sana ma me ne papa no aba ana busua panyin di mutintima yi o mate asesa na sabi nyame fa samba semete ma wade ase na ma free mu a nya bia me body no efun no eye me kunu dia sese waye me ho ade nte me kunu dia ana ye abusuafo dia na ohun so obi wo ware wo ba kra wa anye ne ho ade wuwi ane ayere na mana aye ne ho ade ono ba te wa anye ne ho ade da o free mu no ya mana aye ne ho ade sebe obetime di kuna sa na te be di atum se di kunu no nya wo ho ade wuntimi ndi kuna ma ne nyi enti ya sante memu ha die na nim sa ba bia aso sa na wo mu ye no me ka sa ni ye wo kunsum papa kuru anwunani bi odini nua ba na o ya ba ya no ne betena ha nti onyini ye no ne man bi ware no teacher adabo wan kwa ye no ho ade wisiri na ke se ni nua ba ma no wa ha na won so wa ha na no anu no bo ba ni yi na kunsufu a ha ka nipa ka ma ko ya wo mu ko du kuru ho no ye so ba ni nua ma no no e wo ho no wo nua ba ma no de ne ba akwantu mu no kura na no ho hi kese wa ma na ma ye ne ho ade ma atna ha wu ma na ye ne ho ade collect efunzo ye ne ho ade sa hwe baby aye ni abere be ye no ho ade te se di wote ho afa du okosere ye se wa hunu wo baby wo ba na daka no ko ye wo musu ni musu wo ko ye bibie wie ansa na ye de tu akiri asere se wo ba na firi ayi ko yi funu ne firi ke te hono na kire se body ni ye busua dia ne kunu dia bio ne wo kunu dia ne wukunu dia ana enya wo yere dia abusua dia ne wotade akire ema wo bi beboa abusua ne se adedindiri bi ba obeboa wo sanity tina minni mi kunu body so control de o ne se wo na wo no na wo free mo na se me ko hospital se agdata fo papa na mi yere no mi hu de se ebi ekum mi kunu a mafom won ebusuya nka ho a o nipa no woni nam ho no wo ye wukun onye firi mu a woni me dia o papa no a wo ye o papa nye wo dia o ye di wo dia bania eninti na tete no na yedi wo fa ye ni asantefo no yedi wo fa de ene ni aye ye ne so wo ye de bania ne di o ntimi nkofa na ade
wu ya makofa wa abrebusuafo enim ho hwe ebetimi kura achew tibi di police achew so abo yekoro no wabo koro no asitete ho no be ma woni nua ba no wa ware mem yinu no no wotu akotena ba bi woni wo muti ho na nua ba atene ba bi na be ma yi dika ye be chem ti woni na yonku di nkomo se eyi na nimgu ase nti bi kum ne ho na de yonku no kubo ni nua ba ma nua ba ko fre no wo si adan ku se e de ba asem ka na so ni etimi di bi ka kotu aka wo ko ye adwuma tika na de me ma bebe na ma wo ye ni ayegu ho ye de ka be fa bi fa no ko be fa panyini no ko kotu aka o papa ko afuyo mu obe yi ni nua ba atambu ye de panyini no ko sika papa edu so weni mo hwe ofrefu ba fa hwe ye nkola na na de panyini we etifan we was me de nua ba ma de ka ye be che no ntimi de na ma akosika was ada na mini ho na yes I was na de wuni pa no wuni pa no wuni pa no ye wuni no nti na wo ko wale e ka cho se minya ade a me de bebe fie ni minya ka de a wo de nua ba ma de ka ya kutia enso be ma no ka che na yire panyi so wo ma fa ne ma no ba konko wo se hwe na de onye sika me nko na mbi ye na me yonko man tena ho na de fa mba ko sika yire no man ti ase obi a ante ase enu nua ba ne koye tu nua ba koye wiye ye no aiga akola ne koso ye no e ka ne te ye no a wo ba ye enu si nya wa ye wo me wa wo fa de mi wo bia wo na wo fa ase ye de mi wo bia ho na wo fa ase nti wo se mi wo fa ase no na so wa fere me se me wa wo fa so me wo fa no me wo fa ase me be ma ne ye fere ne ebu ne nua ba ne de esua ebu ni esua de ayaye de obi anya bi eni ebusua be ma ne nua ba ebusua ofa se ebusua chirase no enu nti ena ni edi wo faade no enti na wo ya dani a didie ne die esie ni ne bedi de se bibi kura ne ye chemam bi a ya ta no bi enti wo ba wukun wi a wuni kwa se dokota nhwehwem won hwehwe wo na awo no ni moja e wo no oni moja e wo no se busua nko a busua nko a ne wo tutumi so betimi ayesa se me bo me hu so koye sa de na se police timi cheme wetimi chew betimi me police a chew ana se santi hin fie kro betimi do wako ni woni pa no na de watchere ade pa wo me yehu sane awade si guo kwan ye fa so kwa ye je no ti na obi ntimi nyina dan bi echi mfa santo mo be ma se magyawo ande wa ye ntimi no mwa bio ni wanu anka se yini mpetia se ne ochire ye no na wato abo de ato megyawo na wo so ba foforo a wo be hia sa ba me na ba ye se o me yire de me abeto me ka wa abo me nto ni me agent ene me ntena no woni ne kotena wa fo mo mra because wo se bisamu komu ehu se busua tena ase busua panyi na fe agane ona omo tena ase edi asem no ati ase se yagu ne kura be ma kura wo ware wo ba petia no wo ko ware wo ba petia no de hie no efie de no na kuma na de hie no okunu nua ba na de hie no esa busua na e wa wo nye be ma ne nko a ti ase o ti yengu awale abasa asa nti no ba so wade a abusua na je awie kura no onua be ma so se na jima asantaje sekai ese ne mo nde wo pese wo ware be ma se be ma wo ho kwan so ti wale mi no ana ene wo be ware mi no di a na wo a wo ba no wote ho no o bibi no wo ma bi age
wo wi a wo ni we ni ade pede ma me nyante aseni se me be to awade so a se me be duru a na me mprempe me bibi saa na tie me nya wi a se that me be ma ni hɔ a me ne yire panyin no empehwe yire panyin na abusua wo bibi kyeme ne bi wo na ye yira nkasa aye ne ho ade emfa wo se ye de nsa be ye me so me ho ade me ni ade pribia ho no kura abusua no ye nye ne sede panyin ne de ne tie no ye nye ne saa ye de nsa bi akohunu abusua no ne ne pa na mo mien betima kan bo ma ye kuna so ma na ye e ma mi no se bi nyene wale be ba se kuna ne de su na wusu bi e de ade na wo ye su na ogozu bi nti nya hwe se bo ya no maso aso ane ma ye ko kire ade se bi ye kire bebiribe no wo a wo be kire ye no ntumi nye ne saa so ye de apanyin di panyin ntumi nye ne saa panyin ne ko kire na de tie di a wonu bi a wetumi de ade ketewa di ade akire bi wo ko kire se me so me ne tana nti se ne wo kwa de ade wi ni ja yenye no ti pompo figure kakaka na ye to aso ne ye kire ne hwan ne fa ha ne de o de kakere oba panyin bibi sese aso asante amamere mu no ma wa mikuno anase miku awa me nka ne za miku na awa me ne nete ne bibi nti me kwotena me baby ono so tene baby efie mienu miensa nan ekọ ebia numachi onfa ne ho nka me biuda me da so wale ukunu no so onya abusua hia ntim abusua nya ntim ne die abusua tena ye no ye ntwitwa anu a awade ni mu wahu kane na mema na wo mu ha adwene mema ni bi ha adwene wotime tete wo ba na awade na fono no awade na fono no eno no na me kan se yese wo ya theater na wo ya theater wo gina ho me ebu ho se me ware me ma mfa no ho wo no abeye bia wonye fi se ni koduru ni nche ne entokwa besi meninye obetete me timiti wa sa na yire ne me menene wo me ma ti bibi en ha me ne wo ba ne ha no na be ma so ha no wanyi wo doburu ni ya ne ni aji o ti ne be bi so wate ho sa na ti na me so minim se ya wa me na ko tsa me baby obi kunu ti ne baby na mia mahu se ana mate se e bi oba foforo aba me kunu ho matina ho ahwe mankasa ife bebre oba iso wa na owo ne pantefo mo ne na wonsia menkasa ai de na akire no na wa firi mo wi na fe na me kasa ho so won kasa ho wo de ni kunu na wo be yi ni kunu wo awade aba aye de onu ni asem me na so ka wo ko ma be pa mo oba na wo be pa no wo be woni de enti a wo tena ho abuka na no tum woni ebi kuro kwa ye ya nka kuna ni kuna bi ne be fa so ebi kuro no akra nko nti ase ti wote wo ahwe ne ma kana no atum no ahwe ne ma ama no no watana ne baby so enti wono wo kuna na wo be ye no wono no enye na asem ebusuafo be mu waye a na nso mra ne na kire se wontimi ne meye pe aso mo hu se panyin di panyin sanity na di panyin ne manu wo nti so ba de tan ba bi nsi aduo no kura oda so ye ne yere ena ba me so lumba kura ne nyum tuyemu ne ade no na hu se ne yiri ye ja no nye ne yi hu ye bona baso bona baso ayi ba me se wa na mdo ni ade se wa nti onu akra aka ankrofo se lumba ho ma bibiri nso da bi otene dofo nche amanfo na ekeka we yi obi kura de ekeka kura de nye no kore asantefo ni wiasefo ni yese enso hunu de wo kan ne paase ne na mgina ho ne paani unya bi ene yese o inyankopo no a wo bo enipa no o hehya awade no de mrato ho nti mrano ene da koto kore mrano wudi so se de mam yakosu ye nyina odi ye ebi ane be ma ne ha no
be man so be ha no said the Lumba'S tie ni said the no any may obi okra anya ne mplan no so de obi hu no be ba ye no abefemfem no aye se ni nyina no wakomete wo pe ba bi tra no wo dwene no ho na aye de ha wo hia bibia so de ma no ni ma hia bibia wo de ma wo na edi ntina wo kwa ni obi akon ono awade ene wa che ni ma bebere mpo na minim bi ene wa mo hu pa de tena bi me obe jami anwa okwaja wale na mama ya mate ase ntimi sa amase me jai o wa cheche me nema bebere ne na anu a we lo ya na ekeka no se eni adwo amesama anhwe ye wodi bibi pa na ahye me ne me be nyina mene yes me ne ka ho ase bibi na me frɛ ne papa nua police ni bi ne kasa na me phone wo no yira aye no ye fesu nti na no me ba no ankasa na ne kasa na me se adwo amesama e kwa se no se ne ma me ye ne ntem ana me se me se bi se asante amamri ma na kan amamri mo no obitimi de court mara eto abusuan bi funu so wa wonsa ade bi wo ho ne ba aprepere a yetimi yusu njanshin woda ya akanfo amamre mu eburofo amamre mu ede ani o yagitum san janshin woda ne timi boa me ehun se ade we nko ho abusuan nim se funi ye dia ye na ebetimi yesie ye besie ya dia obi foforo ana yire onka ansa na njanshin sa njanshin ne betoso ne we bi efiri bi ntira efiri ebi antoso anka ye be ye de bukata se susu nhwehwemu aba me ehunu kwane a e wo se ye de faso njanshin ne ye de hwehwe ade mu Tese da so enye bone kwara ebe boa ma no kora bi baabi ehye bi anka bi kura ebusuafo bi kura ne edowei ne akoye no ngonngona ne aye se basa so ahu asante fo se kutu se ba enti njanshin ne be toso a afi na nhwehwemu be ba ma mfikiri mu abeba me ehun se de se ne wo se ebusua no ye nya wo ba na kiri matrase makwaje no aye bibia se oyemu nipa na yere ebusua bitimi je obi a kire se ye yi funu ye dia ye kwase ja wo ba na kire ni wo ba na kambu ye ba ko ye nyina ye ne fe ne de wo kan se ususu se nka ahyase no na ebusua panyi frɛ ema bi tan se wo ye yere panyi ye gitum di ukuna se no be se odi ni bia yere ketwa ana so ba wo se wo taye chiri wo so te ase se yere panyi nie ti mani ni kuna wo ye no se wo yi dabi che ho na onye ne de boko onye na ade na enye fe ye wia nku bia wo bia ne atena se aka na ka bebebe nya kemba wo so kwa ya akwasi be so aka na se mi sumi kutama de ye dia me ma wo mfati mi hunu bi e ma gi nsi ni se mu mani mu ase ka wo be ya amana be to wo ma yi ma amana sa ma nyina wo twema ketwa na ka e be da ho aye nsem na ho ma obi aye bi se obi aye a wo se mu nhwe ni yi wo te ase no de obeto adu pire kora ma wo ade onye firi mu a repere ngo na nya aye fe no kwa na fa sa na ti ene oba bi ta obi kun ho je ne barrier na ka bibi kire ebi di nuro obi ti bi kwaji aduro di je obi kun huru wo bi a kwaji aduro di ji wo bi kun ade ode ye no wo ye ne se wo kra wo de wo kra na ye aduro no enti be ma ni huru na yire no a na ni bi te so wo kra yire ni mai ai no hu ai bisa no wagu awade no ti wagu awade ni wi awo no woje ye no a wo faaye no afi akiri be me wonu no ho se wo ye na yire ne sa ate na ni so afi di kiki be me se ase wo eri me nti ase wonu ne yonku bi kan o diko paibo o kom paibo ni ka tensa na yire ketwa na ye sa afi obefe obe yo kan ye na wujana hu so na aye ma me ne me yire ntem te ye dia akoi
neja menko family ebi timi die enye no bebre emma no wo ba be ma obi die duro pa enkremofo so asofo nkotompofu aboso a ye nye papa ensu a ye ha adwene no de agi obi kun timi kura ma na yade obi timi kun obi ye fe ni kun kum yere no na fa kunu no mema na mo ho ayen anasa san mini wo na ope no ti sa na de na koye ti awade asem no de ehu kane ne mpanimfo ware kama ehu na achepa na misua kunsu yakura bi ase apa me kura ni sua na na yiri ni oni na yiri mi enu si da we da nti papa no eduru ye na so a we ya beda se ba akono wakotu tokuru bi ena ode ntuma go ahemu enti se ne kura no koda ho a no wakote ho no ohwe ede na wo pe hakuma kura ne be yo ena netie edai ena dan bi die eye na ba bi dwui ye na eno na ha no kotwo ko ye o fre enye o ye bibi enye yes de che na ko mo bu no sense do pa hu no hu afiri de kuni si fom ano pa no hey na so se ade ha de ojo ha ye de din usu nu a owu awo ukura de nkohwe ya na nim na wewe je bia beta system bi eduru ne kura na so asa no we no ha ye den po sabre na ma nkran so police ni police ni inspector o no de dabo ko kura na siku yi funu no jimi se wo wi ja me ne makra nkete we ni nti kura ni de ehu na mesre oni otu ema ya mekra meka hu bitu ye fo kakra me ba wa yesremu fi se wo bie ni ho a wo wi ame ye de wo kuna sie no ene be me bia so ni ho a wo wi a ye de na yire si eye den ba ko be ko eja ba ko se be ma ne do no be ware wo aka na yire ho a enye bone ne se wo be hwe pa se wo bi abre se ya hanu di kokoo ni ya mini mi kunu do ba ntifu ha okofa wo be bi kan echiman ha efue na ya do no na me ma wo me ba me ne be etosu mienu na be me ya pam me atwa efue no mienu ato ne fa e di akohu wo ba no ti ya mini ya be ma kwetena ne kurase fa na betena asa di igus emema ha adwen o saa de ewei se wo anya ba bia mfa hwe oba no na mo hokora be kwa akopira no fe woni so no na abe yesa be yi wase akonyanti ma wo pa na me yem kom enti niema bi saa no wonhwe ne yiye pa wo beye so enkosi wuhwi enkosi wo hwe me kanse ne pisa be ma ni wuyi a na japade abusuafo oje wo ntimi anware be ma na anko achi asa akobo adwaman ene be ma na ntemate na abusuafo adiya de wo mu se ye agie wo ntimi nkan bi okobo adwaman me na me huri gina ayeje ene ya cha ma anya bi so wa kwa na wasan adom no ai omo mo ebohye ne so buru chirefo ma e ma no na se me papa ba se ye se woni ne ba ne hwitu no ono ane ba wuye woni ne yire na eku na ne ba ne hwitu ya bo she won so awale ne so ya se enye kura o wo mu de no aha de yisura de e ho de enye so onya be fa ne de ne kọ no ofena busuafo bi ka ho kọ ne mma ne wo ho no a be ma no ye mfa ne nya hwe ni nua yi ba yi American ye celebrate ye wo ni firi eyi sokora ma wo be hwe fom e bo ba Ghana be hwe no ho yade ya na ne wo faase wo ho se wo mra na ye se eyi no doctor na no wo hwe no wo ho wo mra no wo beto aso se hwa ne kama wo di duru airport wa no ba ne ma no beje e beje no e ma no
wo mu nhwe ye ne mema no so bi so nhwe ye e mema ni bi nhwe ye mema ni bi so nhwe ye e mema ni bi no ko fa aborofo ma no na wo mu boa ye wi a na obe fa Ghana ni kwa na ya asem nti ni nyina e fa ne fa ni nyina obi eni nokore na awade bia ya awade wo ware ba ko a wawade mienu a wawade die ne wo haw a mo ha mo ho bibibi me sremo pa Nyankopon oboyifu ba ko pe ne kan Adam ke Nyankopon wo ho kwa so obeboyifu be nan obo ba ko pe o pese asumdie ba nti sanity nti efutu a me de ma Ghana fo ma ne ye mema ye ne wo Ghana ne ye ne wo aburuchiri siribu ehini me de ma ye no be me bia wo ha wo ba emma no obi ye nyefe enne me bi so ho ayensu ehuri gina ha me ma pa beduru birebire no no aye basa eso ya geni so nti me de me futu a me de ma enipa ye wo me yi mu a se de be ya aso dwie atame so se me pa aso dwie ma nyamusi na de Okofo Pomaa me wura ba bia me pie ya ache nti afi ni me pie tete ho no yesi kwa mi tun afiri abemo pie o mo bi ehwe no hu yi ene de wa pie pie aba penyi e be dase na ya se Nyankopon so ma kwatenten de ho din wo mu se ya bere bia na ye ba ya beto ho din mu mo akyerekere ye nyansa de nyame de adwawo abusua ye na mo somase se mo age bere na mo hwe ye aba penyi se na Nyansapo TV ondi ye ho agoro no madaroma ya dofo a mo hwe ye nyahwefo a mo pe maami yasem eni mpanyufo a mo hwe dwumadie a mo hu modin bo aye maami obo we dwumadie so se na osi kyerɛkyerɛ yen ema yesua de abribia mamre ne amane ne de o kyerɛkyerɛ yen pa ma ye ni da ho ema ye hu ni ye wo se ye hu eno nti abrewa ni ayesere ema ye maami ni se chene odo se opeye maami ekire kwan a ekumase he ya apatrapa onye duru apatrapa na aboye maami din a obia be kire akora be so wonsa e de waba na se wo so nya ho mahase a wo de fa Nyansapo TV for se ye me be se me mamu we e de koma abrewa mame ye beje e de aba ama abrewa dawase wa kan hiransem so agu abrabo so yenye ne saa mane nye fe ebe ya abiri bia ye ba beto arewa wo ahoɔden mu anigye mu na wa kyerɛkyerɛ nyansa odomakomade adom no ɔde bia kyerɛkyerɛ yen ama yesoso yesua bi efem Nyansapo TV so ne yemfa wo ensi ha sei da hofo ye be sen de ehia wadaroma eya na wa subscribe na wa like na wa share ye ndwumadi a ye die nyina no e de ama comment section wo so me say eye wo dia nti ya de wo pese wo hu no wo bisa ye ho na aka se me so pese me tita de we mo kyerɛ me ase a wada ma ye beba mo ba panyi a kyerɛ ye ase me din ne oba ye sua ma ye bo me mfa wo nsi da fo ye be send ehia makao adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabum ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro mantum ye fe ni din de sɛyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya